ya abusuafo ya da mo nyina ase osoro nyankopon onhyira me no mienu nyina omo ye nkwa ho ban no ntene nim enkyere ba bia wote ana ba bia wo ya wo hwe yan Kumawo TV afidikasi agente ha e wiase afa na nyina eso na woni eda wo hwe yi odofo program a wo hwe yi ebia nanko ne da waje bra wo hu sa program yi ya to ne the spiritual hot seat ya ewo Kumawo TV afidikasi mu ahane agoprama ye moso bo ne mo yesua so ade odoma nkoma enhyira no onye okese abusua da bi ewo ensem ka na enne yadu wura ensem a anu oden ensem a menum mienu nyina ba wiase abeti bi pen nanso yanti mu yie ne yade akeka ene yese we say na sunsumsem so ye kanade onim enti se nyankopon yo adom na nya obi oye ofri sunsumu ana wo sunsum ne bie no onim sunsum akwa na so wo kire ho akwan a mehu ne sai na eboa pa ne santi aha eye the spiritual hot seat aha sunsum sam ho asem ana sunsum sam ho dwumadie ene yedi no ha enti yiwasum na na obetensem mi o medi dwumadie ho chia me medi major prophet Charles opoku dako me pa cho from major so na so obesunsum sam modi a ye from the great oracle 1 odoman ko enhyira wo ma me na me homra na menye nkrato mra esi me ba ye beto aso me da se abus ko ya ko nyina ma fatare baby a o de aye remote no da man kora ne mfa ene ka kire nkora nyina so ba besua de odoma nko enhyira no me ye be phone na so ba baby sa question bi a ewo ho ana so obe ode enka to so obi aba oburu be ka kire contribution na contribution nyina enye papa mu a enye atem didie fisua ye nidi atem ena adesua ho enye de wunim ena ye ka ho asem a kire na mo de wunim ena ye ka ho asem enu nti na ese adesua ne santi bra wo ho ase na yi wasum na nyina ensua de mechia hemfo a ewo kromo anyina opem so na natumfo mechia wo afa mechia sunsumfo nyina mo amene mo de dwuma nyina mechia mo nyina odoma nko menhrai na mechia mahwefo nso nyina ase asamtira de atop and herbs yesu ko sunsu emotia pa nim haban more because omudwumadie no yesu emotia nim haban emotia timeti haban no aten no ayesika patimi de to aduane di yanya ne nte yepan okura wonti bi okura wate ne bebre yesu obi wo kwa ho ti haban sei ebi a wo onam no oni sika otimeti haban no akasa guso na haban na isika no de akwa akoto ade yate bebre nte sa na emotia nim haban yare bi amotia no ene asemtere de ato ene ba ba twa nkomo na odoma nko ya dom yanya
okonfo musician obi o one was ato nwom na ne nwom nso so ede na top ubetumi aka no na oga top k enti oga ba akopɛ oga akwaba na if you work there na no ni su ani abosom ya sane Israel odoma kuma nana ene kaka ya behwe emotia ene die na e ba emotia nko na de adwuma ana wo de abosom sa aka ho na se ya kase emotia mpo emotia kro mo ka abosom no ho ana mo nka abosom no old into a free no free emsa bro what an awesome for so esena abosom no enti unkuta moti akora betime kuta moti abe 100 ekura na ebe buru enti emoti awo no wunim omu nyina no ana wunim se wo ekoba se oba won nkyɛn a akwai sɛ wodi asi kyerɛ si no wo na eba wo ba akopɛ obekare na eda wo no na yɛ miinu afi wo wan so wo be funu so bibi okay enti moti a unya ba akopa afi nduru no sɛ wa wo hwɛ o mu yie na sɛ wo mo aduane yie every week bia no me say every week bia no me mo no na ntwe no fusu yes omo pepa atadwe kwadu every week bia atadwe kwadu ana na ntwe no fusu ana no eno nko ana tofi ya eso mo no mo ye mo de pa omo frem ade no mo pen mo okay wa mo so that say ade enche no na ebi wa be fa tofi no be fa na yim aban ne da ho se ebi wo mu ba do be fa na ebi ne no mo hwa na edi omu hwane ma hu se wo hwane da ho ba wo yim wa yi ne di ba we ko na wo yi aduane na firim na haban ne da wo se ne bibie ne ba do da so mu si ya na to na se hwi nim wadi ko ba won sane ma hu se ya sane bia tofe no obeba no ya sane da ho what I say o tofe wu dia normally no wo ro hu nyina na wo yi na tofe no ayi ba to de to ho mana ade nche no na tofe ne ayi na ayi ne gugu se ne bi wo no but yesu no o don san tutum si na propre ni wow no ma di ni serious yeah enti eba sa no a wo dan a wo do mu gum ana anse oti a omo dan nko e na brafo no so dan nko to omo nyina ntime ntra mo ade ntra ebi pe moja ebi pe moja mo pe moja no mo ntini omo pe moja na ntra oh okay ebi fita no chese omo ba mo use powder ana se shiri so ana brafo no so use bidie enti bidie ne ai powder no enhia okay ti ana omo nchichemu wo to omo bo tuntum no ekọ abrafo no side ena omo bo fita no eso eba omo ye fa no say akamfo no okay to omo dey use omo bo fita no omo dey use which is spray incense just say adia ehwam go ena omo ne pe ena omo di moja no omo na use bidie no omo use moja na use bidie no okay so that say he omo so di na edi emoa
ebia udwan akoko any sa emwa akonfirm ne ne kika okay na so mo no ya abrafo omo ya abrafo ona odi agora on spell and the on spell be kun sisi a but it's only brown ni na mo ena omo mo ye fitaa no so no omo nku but ukunu ankeye ono ne de ne se achiro nyansa ya obachiro nyansa ma hu se ochiro nyansa what you say enya de obeku what you say okay ha onku na ba mo abira obesel oba free wo se wu mefa ba wu ni ma na so ono amia wa no asasi wo no kwan wasi wo no kwan opa no medubo ne on ba gine no omo anya adwuma na so otwe aso na so say na ohwe mo no ye dangerous kra o omo nye se omo na eye ofiri ene ba ni sa you know omo no ofiri fo no kokon fo no ya no mo nye tuntum ne de wo fom na ogbo kokko ba ko ogbo mi nu bo mi nsa sa de a wo yi jai o nya ya afena na ene ogbo nso a de pabri no ano no onya o what I say okay na menya ne ntiase ese motia ne bi nso edi blue ya edi si ade ebi di blue no kre na saafo no nso ye abrafo anase omo so ye abrafo sa omo blue no omo so ye very dangerous pa blue for no omo so ye very dangerous omo ye abrafo ni na meka so omo gina almost the same so what I say ebi di blue and ebi di shire ya ebi kura di ntwuma ya ede kwa ya de kwa mochi e di na no odi ne san obi ana na hofama odi ye no ene ye na hofama ofa ne ho tom nti se wura wa wo be wura no saa de na odi ye no ho an ho tom nti oti ani so to wura wo no na wo so wa sha se des ene na obi hia ene nti na chiamefo se bosom wi ba omnim na taade omnim ne sebe na ho fama ene ma e de be eye no na ho ye de a ho de be ye na ho to okay ha Timothy anantie no ede abosonsom ankasa no ede nana oh say abosonsom ede na aba na da ho adentra so what I say abosonsom ede aba da ho ede enti ne de na ne de hin ne de ne say kunya aduane di say obi de akokọ beba amu atwa na otwa nwan na wo wi nam no na eda na asesai oh there be enye se bi obi di akokọ beba akonfo ni bibiri kra ho no mo nwe na mo yes bibiri ho a mi se no na mo no ntimi nwe che se bi ameko ansa no wati mary adai pen bibiri uchira na okay my vegetarian da nti no na ama no na ama mempe na but on peso a enye chese chinchina we so okay na okay wo se ede so obi beba mu obu no no eno na ede na na ese de da bi ye de kan kra na nka ye kronkron kra sen se bi ya no fui ya no for mo no aso fui ye kronkron because ye no sebi prayer san ye ma ye ya na obedasi so what I say on se bosom nya de se o charge se bibiri but oba udwan akokọ wade de nyame na metama musu a wode beba no ene kire ade a ye be ya ma wo so what I say okay ye nyi consultation se bia ye head ajubi sika bra for 10 million bra na obi humi for 15 million 20 million bra se de ya no me ni ye nya sa what I say menne konfo bi men kire na bosuo wo Kumasi area here Otaba one of the stations FM stations me contact ne sen ka me de na ba me show yi so na that time na me tie no a oso ye counselor ansana be ba no watena se fasika bra ono nso no o ye konfo eno nso difference be ne wo mu wo se mo nya consultation o yanku bi nso ye consultation agiska eno nso e se be ye se batakari ados ami e ho kremo papa na mo okay enti wo ye saa no mo kuta bosom ni bia na se no ya za on say ye wonkofo bibiri won ma ni asofofo ne ye no mo ai wani so me fa kwan bi so afiska but ye wonkofo bi wo so a me say mitiwe se ba se me ya za e ke bi esika amenya no e ke nyi sika ketwa because idin no se bi nyame ya idin no ogato ke se me ye azan committee my but enye saa etirimupo no
ɛna sɛbi mpanimfoɔ no de bɛfa me wate ase mpanimfoɔ no bɛfa me sɛ sɛbi mɛboa nipa na nipa ne haw bi a wɔwum no watumi afiri na ɔde aseda aba so wate ase ɛna ka ebuo so nko anka obi a metu nsuo meto ties a meyɛ adwuma bebree deɛ sɛ nka menha no sɛ mebɛkɔ saa yi no ɛm sɛ mahu no wo nsuo no a wotuo no mahu bebree wɔ yɛka ne sɛ social media ne social media platforms bebree so tinka meba ɛno no so mebɛwie a yɛbɛka no ho asɛm kɔmfo a wotɔ nnwom wɔsan ɛtu nsuo bɛho sɛ wɔwɔ kaa sa yɛde tu nsuo sɛ bula yi ebi a obi asi ne fie na ɔpɛ kaa me abɛtu abura ama yɛbɛyɛ ne nyinaa ama nti ɛno ɛyɛ wo deɛ na obi deɛ na ɔyɛ soma no ɛyɛ me a me deɛ m'adwuma me yɛ ansa na akɔm bɛka wow yɛmfa no ntoɔ yɛbɛwie a mɛsa maba hɔ na mabisa wo w'ani so ade mu no na wɔbotaeɛ because ɔn sɛ yɛka ne sɛ no yɛ na nipa bebree nim sɛ ɛnka na ne yɛtaa ka kɔmfo a ne se ahyeɛ wɔtawura mu kɔmfo yɛ nyinaa yɛbɛ fie sɛ mehwɛ dressing a sɛ wote asɔ sɛ yɛ nyinaa yɛbɛ fie sɛ mumu wura kane na yɛ ti wura mu sɛ nte saa ɛna wiase dan ɛsɛ yɛso yɛ dan yɛ wo so wadane wate aseɛ because asɔfofoɔ no ade se akyɛ nti ama yɛ sɛ no yɛ soso sɛ musumani abere yɛni abere so ate aseɛ yɛni mmere sɛ sɛbesɛbe yɛde akra ama bɔnsam yɛ nyinaa yɛde akra ama nyame wate aseɛ because meme mo obosom da nyame ne bo sɛbe abɔfo mu a ne di nya sɛbe bosom chichemu nanso akosi kɔkɔ ba ya sɛbe wɔde ne som brɛ yɛ no ɛna ɔbɛyɛ yaboro ɛno akyem sɛ ka sɛ bɔfo ne firi nyame ne yɛ ka sɛ bosom a ɛno fira bibi mɛma ne yɛ bɔnsam nti bifo yi bibia nyɛ ɛno no yɛ adwene bi yɛde ato yɛ tirim nti sɛ wo no sɛbe wansom de a that means heaven hɔ no wonya hɔ nkɔ na yɛn som nananom som wɔtia yɛte ahama yɛn na heaven no sɛ ampa sɛ wɔwɔ de a mbɛba no gate no yɛnyɛ bi firi sɛ yɛnya adeɛ a sɛbe ɛbɛtia yɛ nua motiam ɛnka nkyerɛ wo sɛ kɔfo obi yere motia nka nkyerɛ wo sɛ kɔdwene wo yɔnko ho adwemmɔne sɛbe kɔfa bɛrima to anaa ɔbaa to kɔyɛ lesbian anaa gay wati ase motia emma wo nya de a wo ye de ye wa nya ode wati ase nti moment a wo be wa de se wo be sa de motia nka se koyi akora to o mo chi wa de kese pa se wo nyim na so koyi egu obekun ato atwene ese wo ya nwo a eni tina se obi bo odua se o ye oba na wo nyim na obi bo odua o mo nche wo da akora ne show ye funu yancho omo nchewo da odo manipa ne mu dua pem aboso no behwe akora nanim omo nchewo nanso da obo ade be soew wa nansa kora nduru ni ekura wo na omo kura that's akora na firu mu cuz akora na de onye ebone bia wo ni maame no eno aye bone so ati enti ye som no emu de na ba na eda ho ne se asomode a wo be ya ye betia wo enna abane da hon sana sieti enye wei wosemeye nipa wo be menye ne teko nye ne sempoa wosekom de me meye akwa se meye na za me kai obi ba me ho na nipa ne ba ye no na sika won ho awurade bosom ne se menye ne 1 cedi menye ne 1 cedi sika wono ho nyina o se menye ne 1 cedi and is a 1 cedi no betima matade we ntimi mpam enti woni motia na ma ho ade a wo expectation no ono mane masa ono no pe ono ne dia obeya ama wa ono no beka se mayama ama woni age on pese wo ne wo no wo de be ho ho se wo na wanya me na menya no ana motia wo kom na na so motia yen e papa no mana se yinua no ma omo eso motia no ana so mo kom motia no yiyo no enche no ayi na di agro so a umfia nyame de ma no ahwa wonya adentra eno so na yehu no because ya tatim pempi say yesi ne bosom akuno konfo owu ye ne bosom na ne kun no na meme no na ye adwuma no asa atwa no asa akume adan enti na ma nipa bebre nso ka seti abosom so no eni say on se nipa bia na ya somrache enko wo se ho na mfiri be enti tam bia no motia no be ma on ya wo pe beginning ni de obefa ya mu kakra mu do obefa ya wo be ya won so hwe nti sa o pass nso hwe na eni sika kokko kra utimi de to ho ma wo kukuru dia beto ade be chena da ho
gold no ayi na da oba ne da ho to anya bi da and the high kwan ho mpanyini sɛ wo kweta wisi fo ahwenu na ɔkyerɛ wɔ kyiwade wa kyi akwan wow but ase ya me sra so aha ye kwa ho na na toke mame muram yesi motia omuni me haban pa etisa yesi o motia tuntum ene o motia kokko sade last time ne yediri a yesi o fufuo ena o chem se fufuo ne kokko ne nyina ye baako yeah ena tuntum so gyina baako yeah na o chem se fufuo ne kokko no ana kan se motia kokko no omu bi na ye ba fan no I think say sa na kan ba fine yeah ba fan wo omu so no o chewa onkun na mo obesew eno na na sisi a wokai ena tuntum no se ni abrafo no okay na emotia tuntum ne emotia kokko no omu nyina na te aban na se ebi ni ma aban bi so ni bi motia te se nipa edi kan kasa se motia te se nipa on se nipa bi obi wa wonu mado yobu a ma na se kan kura aka kre kura ontime no acha se sa nipa ni motia ni bi wo sika pa yes motia so bi so ni ma haban pa ne dia ne haban okay wonya adwuma bi a haban ontime nya magic bi a da bi ne dia ne haban nti motia na te se nipa su se ni nipa bi ye bi pe ma ebi so epensa ebi sam ne ade ade no sa na motia te yesu na sa na omotie menya na ntie se yesi motia no ebi kɔ asɔre ebi nso yɛ nkramofo ɛnokre me motia mosi o yɛ kramuni ya wo kɔ boafo ɛyɛ sɔfo o yɛ sɔfo obo deliverance te se ne sɔfo yɛ ɔdonsa to so a obetofo ɔtene ne nsa se ɔba me so no ɔde nsa hwɛ osisi a wogina wa ku ne nsa tene osisi na se bu ɛba wan hwɛ out me to nwuram am yɛ tumnika ɔmo tumnika ba yire ansa obeto nwuram ɔno ana de okɔ wuram moment na otimi ya ade ɔyɛ ne kwadu ba bi a ayana sɛ ti mani so na ɔmo ka kyerɛ ya na ɛmo ma enti mo tia no quotation bia so be ya ma ɔmo nim quotation abusiafo yesu ade o na sɛ ɛno bi na asɔfo bebree didi asɔfo ɛno mo boafo kokode ne asɔfo fo na meka ne sa to no ne asɔfo na yɛ adwuma nti sɛ o be ka sɛ o yiri jao ukunu jao o mu ya on fi o ti sɛ mo si ne be boafo ne muwa o mu ya ade so yesu je ni oni aware sɛ to no oni yere ade ne sɔfo ban ne sa na ɔte ɔno sa na ɔte wɔyɛ roman father na onye roman father no ani gsm ye ne de ani die sɛsɛ se ye gi ani ono wo so yɛ mmɔnwom ne ye mmɔnwom ye nsa ne sa ani gi no ono ne de no bɛnyima de ama ono no sa de ate ye mmɔnwom nsa no enti menwom bi kora me de ba ono ya ne de ma me okay ono de ma me se na sa ne de ne ya asa ene nwom ono no nwom ko panyom pa ene mo tia so panyom si nipa bia wasa ase serious yes motia so voice doesn't nipa bi o wasa ase nti sɛ ɛba sɛ ɔmo to nwom no a wote ɔto ma wote ana wote se biru da bɔne na wo kyerɛ se bia ahomachi konsuo na yɛ ya na se bi obeka bia wote konsuo ensuo tene ho ensuo tene no akɔtena ho ana yes ensuo yɛ sɔne no nti bia wo se anadwo ewu ensuo yɛ sɔne ne sɛsɛ ye man ensuo na aduane di a ɔmo yɛyɛ ensuo no yɛyɛ ɔmo gina yɛ kakra bi hɔ a den tofe no ne ɛkɔgu nsuo no nsuo ne ho saa okay so that is bia wo se kɔ yesi so that is to kɔ sɛ nsuo no ho a ɛhɔ no ɔno ɔbɛkasa bia me kɔ a me nko a wono obi ankɔ bia bitini akwa ebidu a na acha me fo na di n'echi na nko akɔ so that is ahomache bia be 12 to 1 na ba sa ya wo nsuro da mi nsuro adentra da wo hu wo mu ana anadwona ntie kra de se awia me kyerɛ sɛ wo kɔ nsuo no ho a ya na motia na kɔ gyina hɔ wɔ twɛn wa ana ebi wo hɔ a so kyerɛ wa de se kɔ ya ɔbɛkɔ no gyina hɔ ɔbɛkɔ no gyina hɔ ebri wo kyerɛ ma de se me kɔ yɛ na me anim ni dan nka me yɛ adwane adan ni mi hu yɛ no ne hu na no de na no de but me tintimi wo kɔ na ɔmo dɔɔso ne gyina hɔ ana ba akɔ pɛ no na ɛyɛ nsuo na akɔ yɛ ana tu kɔ na nsuo no nso ayi ne ho adi gyina hɔ ana sɛ ɔte hɔ na na yɛ sua deɛ wonim deɛ ti a
the entire men no say no. On say, Oba ye bibre mu ha. Ade a friend spirituality no. Enipa hu ne say e bone. On say first na wa ade bi a friend saint. Ye say obi akofre saint. Ye hu say obi akofre saint a ye bu ne so ono de wo ye che say Satan eni ho na wo ho. But no adesua me hu say saa de no kra no en na boa because Jesus Christ na obai. No spiritual person. Yes. Moses mu nyina practice spirituality. Wo hwe Bible mu a omu odin akasefo na omu gi din eya obie no na onam kwa. Yeah. No obie de tumi na ye adwuma. Yes. Na tumi no enna ya bibifo na yatimi ehunu say we free nyame we mfiri nyame. Obetimi kwa he sofo bi o se sofo we de mfiri nyame. Wo bisa ndi enti na o mfiri nyame a. Ne kala kra wasra nti o mfiri nyame. Obetimi ti obi anum asem o so o mfiri nyame. Wo bisa nipa no quotation ba akokora so wonim. Yeah. Ade enti no mfiri nyame che say enkwase asem kwa na obeka. Sofo a wa sha atade wo hwe na atade ne nante ekro mfiri nyame. Menim se de nyame mentimi unkyere se de mensinkyere. Enti no se de osika nsem ifai. Spirituality no platform we me pese me biem ema nipa hunu se ade no eye bone ana anya bone. Onso wa kyerem se wo mu kyerem se ko nsuo ho. Yeah. Ka wo dwane. Ana me bisa se e ka ka krem se mi dwane. Uko na motia no wo ho na nsuo no nso gyina ho. Wo hunu bibi sa. Because the entire okotoy na bibi sa ho. Enti eba sa se obi twam a menya ne ntia se wo twam wo asuo bi bridge so a ya na asuo no etaate bridge no ho. Anti wo ba ben we driver. First no ene de ya tu bibi agu ese Kristo sumti yenya bibi angum. Ene nti na ne no ye wu ntam no. On se kan tete apreso ne empani fo no mu musa. Dabi. Wo ti se obi ewu no obi wonya 100. Akokora anabrewa. Se wo sire wu ne wo. Ye nananom di emmara so amamre ne amane ye adwuma so ati ase yade ba kurumu a fie bia prefie enwura ne de mputia na ye yisa musu no e de sebe enham ma bia keka ho ama sebe ye de aprasa musu ne fi ho obi sebe obi ewu ana obi twene ne hwe da akusi ni ba so sikutia oba wa horo nsa waje musu ne sasa ne ho ewo ho ene ni Yesu be wuje nkwane ntino sa ne mani nyina ene obi fra ituma aso dem ne yedete what you say ituma ya odi kwasi yeyi eno ana osade be wura so dem ena osade funu san kwa so dem yansa ammo na su aya asemo what you say enti wo ko efunu no no ya mo wo so nja konfo ye ntan ko funu sa moment abe ko funu na si dwira wo wie so a o se bo so no o ma no e bia wo dwan ana akoko e depending ne wa ho de ntimi ba normal ne nka wo dwan na aya na o moje boso so what you say bo no ma o sere boso na boso na ntiacha na o ma na akoko so na ya dwira but Christopher enye sa de ni nyina enti esa na fi ne to awo sa aso dan a ye frɛ hoye konkron bia na ye bo twadi ampo nyankopɔn din Yesu Kristo basayi adom no ni atabiri funu ade ekoto atwene ya enye apro no ne de aba besi aso dan ɛhɔ ne ye bɛgye tight akɛse ye wie nso aso dan ye nyam hwee enuane ye di ye nyina ye bɛsa tra aso dan mu adidi ye wie ane asɔre kɔ gye kwasi ara wofro ba bedu ansa na yakwa akɔprɛprɛ ho na saa aso dan we bɛda na nyame ne monyam atumi atra ho yes ɛne nti na meka sɛ nipa bitimi wu a abranya o mo bre na so ye woni ma bibiri ho akoye se obi o be program bia won hwe na onjo ne so se oba wo bu nsa na so fo se okobo osu a esrew enko because so the moje akwa akogina nsu mo a mo hwe me hwefo a mo hwe me se oba wo bu ni nsa na wanka ebia even enanso na ntwam na ebia o se bia me bre twa bia enamiru enamiensa most of times na wapo na edu akohye nsu me ma odue na me fa nsa na nei obi se ne de enamiensa pepepe na atwa enti efiri na ekro no ohunu moja bia ono ho bio still age se di nanso na ansa na otimi enanso no twam wo honte tiza nanso no twam wo honte no okay omo yire nom me da men ka girls because menya akwara na makoka girl omo yire nom me wo yire ntira me kasa yesa me ne me yire ti wo yi me fa nsa me yire ebu ne nsa 4 days etwa 5 days mitimi ne da na se ne sese me ne da okay say asofo fo mo boko asori no ne ade ne de on say aya na
omomranko ena ya konfo ye de nko se ye ya konfo no me can say in general so obi yesunsum dwuma ana obi nim sunsum sam e de a me ka kire onne se oba ne bu ni se no se etwa na mensa nanan a woni ne njia na mana ni ntwam mana nso nanso ansa na wakona ansa sunsum no kura abedwane moti a wota yesa obekọ ma biem nese da bia odi fin kan odi fin kan moti adi fin kan ba ko kan mienu eno ano obedwane ani tina aya na at times no ye yusu moti akese no aya na ye wo ba na ye obema what I say because oba na ofi a bema no ko obeba de ko ye mema nko mu dwane mo ma biem yes obema mana o ma da adentra nese efin na de kan no on pe fi obi o de a oba na betwetwe na mana samba asamba na banichi okay na me menya ntie yase kofi moti kofi yase wadwane afiri ba bia na owo nipa okofa kofi ba yase wadwane aba wo nche enokora na azanya nokore oh debi anya nokore debi kofi ma nche nana o ye so debi moti ade ho ye tene se ye obesone no ana ne obesue no se odwane firi ni nchen a ene na wo odwane kora o ma mpo bio na se ọkọ obi so ne de ebi okinchina otimi samba bia wunni wuwu achi ene bia obefa oba me fan se wo kofi ogina baabi me bo kofi obi ahun baabi a na na ba ku bonsa aha ti o ka kofi dia obi anim se na ko ku bonsa na mechia pa ko ku papa bi so na enche obeba hospital so enti hye no so ma to nkra na ne de masato ato nkra wa fidie so de enti ameka na sa no obi se mejo de one akomfo ne nam sa na obi e ka no yeah aha the spiritual host yes opo bi a onim sunsum semo a ya nkofo obi a okogina baabi na park so mantwea ehiri baba wote kawo so kana ni hiri baba na ayira we ya sunsum ni we de asema okay me kan me na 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 papa mami me bompa ya na sana wawro na tad na white odi asen osi na mkata me ni be ti mani say no to ti wani foforo na sumo na wani so I one time ti mani say that na atata me pa sorry enti ba sa no Jesus na to fa on kwasi asen firo ko o fire Jesus na wo ba na wu dwane si wa ho obi won ma obompa ya Jesus no na Jesus na obo mpa ye no kra na oni gidi oni mu what I say na okofre na ye de asemo what I say me ti we mi ni gidi o Jesus enti mi nkopo Jesus din e wo ba bia but wo gidi o Jesus mu a bo na hu ni say ade ne betima ye adwuma ma na gidi ade beta echi na be na ye adwuma okay so what I say enti wi ase ankasa ye wo no na montu a ye tu mfanama ye home kwa ye ko nyina ye ne amohum na ebo nsa ho asemo kan asem bia kire wu nua bi e wo ba bia na wa very careful because obi timi ko gina ba bi na wa bodua obi eni won so ye adwuma enti na nanu tu mi de se wo ka se mo be pam afiri Ghana de a o ma is empty enya adwuma everywhere you go what you say because as I see o na ye o mo de a bedo what you say because you go no ma o sinya nkopon de amakwanti yemfa nchekwa sabe untimi nkosa asase da wa nko hu hene na ko hu hene so abetu na sa petema asase so na hokwa na nya ayu omu so na etudomo sanete so no enti se wokọ na se eda wono ma ko kukuru mu hene na ko mu hene ayi den ape baby ayi den e di amount na enti na nanu mu de untimi wo ye den untimi ga se ye be pam na nanu ma mako so that enti ye som ne de eye som pa a ise no ese nipa egidie se na nanu motia no abotum nu yasa no ye som ne asom no kure mu ama sabi Ghana be kra be na nay so what you say back to the question yasi kofi odwane aba won chen kofi onwane ma me nchen o nchen ana woni ho woni usu ne da David onfa kofi nya adwuma da David bosom de o wetimi akọ ba bi o mo goro ho da o wetimi akọ obi obesan akọ se na o kase motia bia wa damfo okay nti se kofi na damfo ne ho enye na damfo ne me na bia na damfo ne mi mutia boafo kwaku so that I say nti na boafo so nti otimi ba ho boafo e betimi akọ ho akọ ye de akodi agoro what you say on betimi aba but enu nche se obeba mso nti se ya manya na nti se wona na na kwaku bonsa mo pre kofi ho kwaku pese o saji kofi ana so ma yire kofi oh David what can mo asem say enya sa enti sa yo be ka se bia enya no
Ada kwa kumonsa ba maybe sasa question. David, enye no kore. Obebi sasa me ye da na me asa afat we. Enye no kore mejo. Ni odi sa afat no ma no. Ene wa enye no kore check yi. Sa. Enye nipa na dem ame. Eno so waka ne se. Na kwa kumonsa ya twetwu ano no. Me nsa kwa ku sere. Nana on se de enti America ne se no he. Me platform we. Ma shut out to me safra software. O fresh software bi a me dey platform say dey me ntimi ma so platform akomfo ba so. Me ya software. A software na me plan na se nkam no mbe ya yi. Ba software bi a be friend bi a wo ye na interview kakra bi a e ko achi kakra bi a o bon se ototo papa so. So be quotation ba akokra na eden. O ntimi ma. O fra akomfo se me nie. Aye ni say. Say dey na menye. Ye na asase ye dey o. Asase o Ose asoro no ye ne tena be na asase so ye ne naso. Na se Nyankopon fa no soro na enso enfi asase. Enti won sa ntin na nso no na ba asase so dia. Ene ye no se ye kete dia ye dia. Enti won tin ne ye mpre. So na bia me ka se aya na se Bible mu no ye si Elijah Elisha ne omo mo keka ho no. Esi your Bible na mi ho. Ene tambia movie kra master some dark so aka mi bisa asase. Da bia movie komfoni be mo da. Da bia abosun difo. Once be kwa wiye no oh na comfort da for no die da bia enti me se me ba me bisa nse ti sa de no in reality no wahunu bi da se ete sa na enti mesere se movie directors for no omo ya omo comfort esu eni bem kakra on se yes eni bem kakra on se me movie actor and a producer obi ka asase mo eche mo o se nyame na atua mo ka abosom atua mo ka because da bia ne wa maye sini a comfort di bem da no cassette ya comfort da bia ti ya comfort na na sa abosom no e na egu movie industry obi ka asase we mesre ya no kura so say sa na ye mo mpa papa mama na akoso because ko ko nsuo mu no akwache bosom da bia na bosom adifo so nso ye na nanom de sabi abosom ni na konkoden mu Ghana ne eda so ye bi esi yo eto ko kan because Yesu mu ja ni nti na nso sabi eduru ne ye den na kasi bia say ya ene o makora so okay nana me bre ni nti ya monwram abosom ne ehaban emse ya ponche ho kakra na ya ankwachiri sesei yare bia beba waso ye bia ehaban na de ya adwuma na because menim say spirit timi ye bibia yeah because me timi suma me honhom sa fibroid de obi yam abroche nya okopai ho fibroid me mfa duro nka ho ana nye motia ana nya bosom mikuta the real angel me suma no anya habansem na ebo mudie ma hyeda awurawura mu a me bisa na ye say haban de e motia lie sa pepepe na tia na asente sa ye de no sabe bosom bia on fa haban ya adwuma no na bosom no anya bosom bosom te se bosom ne haban te se atade asa ba fine form ene honam ana ba fine form okay enti wo kyerɛw ade ne chiwade a ɛso de haban a ade ne chiri kan no na se ko akwa de se spiritual marriage say also bi wono ba bi wono ma onya ware mu ni je na so be ma ye ne ho ade but afen so na agu wo a ware bi a be nan na ase nim onya be ma ne ye ne ho ade pa ɛso so na agu eno enye empaibo eya haban wo de chiwade be kan na sadi we eya de hedi papa ya sa spiritual marriage no eya de hedi papa ya eno no enda memo ache yare ba akopɛ wa kaka otirim yare ba akosi ho se coronavirus eno no wa hedi kwadwe coronavirus emotia wo eho ahaban ana omo wo ho aduro oh meka say coronavirus na ba no sabe omo a eduro ye no ano me de nananom adom nti ye hu se ebi aka obi aso enti no se ne duru se nye ne duru de ye de ye no yeso ye na ho aye ho den e na coronavirus yi ba yi enchi konfo bia nananom adom nti so ati ase na ga ti ye ba ati konfo bia be de no oh enchi konfo se TV so obi nso hye ne ba bi se ye nyima konfo ni nyina ye wo groups bebre mu enti ye ni bia ho enti nananom adom nti no coronavirus yi ba enchi konfo bia enchi konfo yire na konfo ba bia enti ye de ase dama twedi ampone nananom so ati ase enti ha mane de sebe akwai se high fever ye nti no no nu na no a me gidi se
ebia nananom betwa de wa ma bia kokko we bia nya enti o ka asem me say obi wo hono mo a onya be ma na ye ne ho ade na nsa na agu afi na agu wonya ware ne mo ani die da ya ware wo sunsum na ikunu be fi a ne wo muna ya ne kunu kwa bonte a wo hunu ma ne ni age ya be ma ne be fie oni wo ba na tu a weti a na weti a obi a ne hwe ne ba bi TV kura no mo hwe a wo ba na be hefa na be ma no so hefa ya no correct na ba nya phone call o he phone so na say yo ba bo so si akonyam twetwetwe na ni age o de phone to on he oba ani ma na obu ani ti hwe eno ya na a spiritual marriage ana no say sunsum ne be ma na twekura na mo pray ho enti moment a oba ne be ja be ma na ni aba no so say phone so be na mai okay but na it too late okay ayade a ha adwene pa na so haban na ma kire mienu okay ahodo mi wo kire ni nyina mo bi afa na se ma kire mi pe na ne ka ho no so say na se code da so okay so that spiritual marriage e ho ahaban ene de ahaban e fe no aberwa on sa ahaban wo do sa kasia fe na bro kata mo medase so that na na aberwa kata to no e ka ho okay okay ena nunum nunum ye okay na na aberwa kata to ena nunum ena de ahi bi en de ni aka na nka aya ahodo sai aya ahodo miensa na ode spray bi aka na de ene mo di si sumuna so bola so anajo no akodware o bola so na so adware ho na to ogu a ya no ja ne mani nyina ho fa ba amafi na no no ko abebo ho adagya na se obes na same ko yimi ko akudo nsura to so yi na se ho bi ho na so yo ba on se ana me kan se agibi wo biase bia wo chiwade enti na abo akana man kora na sabi na chiwade ne bisa kama na no kora obu sa yes oje chinya wo kana wo fia wo pa pebisen na fafara nam na man mi obewu obakonte adentra ana me kan se obi nipa bia wo wo no ma se obu wo chiwade bia wo chiwade kra empe so ati ase eni ade a usunsum a edi wachi no empe so ati ase wan fa nkoye no what I say enti sa ne ma ni nyina spiritual marriage na ewo ni nyina no enye break and loose ni edi e de pam no so the break and loose go any be 30 years no that sort of what I say na moment ade no be kan ho no ba o se nya ne yiri ni yeah eso hu no a esa obi e de ma no o se 97 and started bomba ni bia kwanchiri bibi ba de me kan no eko be 2 months oba na be ma wow nana medasi se yare be pa na wa wutirim obetimi a kire se sa yare we me mama haban we etimi sa yare ni tu ase kura yare be na betimi a che ho duro okay we dey me check ya edua ba e friend no konkroma na ngone nchene e bi kan sa okay so ba bi wo no mo a we dey na me check for free me nje bi obabi won ma ogu ni nsa ebia etimi kọ enanai ebi wa na aba ename nsa na etan twem enanu saa oba na se enye stable udi agora fiber do ba to yem enti se moja na ntimi MP no ebebo bo ano na abaye yare o de pe kompromo ni hini keke so ni nsa no mo twitwa enwo na nkyene oka nwo na nkyira eno na damafo no behunu ya nwo na nkyira so o twitwa ni o ka se nwo na nkyira so awan hwe obi akoton wo na akoton nkyene na wo hwie agu na sa ne what ade enti uti bia e friend nwo na nkyene ana performa so o ka nwo na nkyene mejo obi ko dwo ma akoto zomi enwu zomi akoto nkyene ababa de ni bi obi hwie agu so ade ya sebo enti sai bia no me de che okwa okay ene de o yare bebira esa but we ni de me nkyere yare bebira esa sa de no kwa na me enwo na nkyene dua enwo na nkyene ni hini no atwitwa na hini wakotu na hini no atwitwa no aworo so woni nsa no mo de a na de asha bites so woni nsa no na wonom
and no be trying to talk and I say nkete and I don't know be a bit man be wait trying to breast and cook muti so that say na dey go so that say na what dey good to omo and I say what dey good to am what dey ready aba na beto so ready aba and one nchene ehini na ready aba na akekeduro ready aba na akekeduro no adwitwa na dey ahye betes na dey be she na oba na enum ana ba man so ti oba nko na be no ya oba na enum na se obi ni mu nsa no so ode dey na be she onim nsa na ode nsuo na be gu ho no anom ode nsuo na nsuo no na ode nsuo ba ne de onfa ready aba nto so and ode mbaku kokko tenten bi nyensa na de egu na bubu akekeduro so na nya kam na wonom ti ni para be no for how long one day eno obeno my hunsu no esan na wasan de bia no to awutu ntu ne kese eno wono ma nche na hunsu no asa atase ena nya no nkwan so esa yare bibiri na me pese me kirekire o kirem bibiri a wa mo bi adwuma akoye atase ti me kirekire but me kirem ma no ma na yimia no ma na se bosume ne beso a bu wono ma kisu bi ate nka na wo kam sa and dane ice return nti etimi sa de no ode onye ebetu ase dey ready me dey acha mfa awusiafo oga top k ya eta friend na top k the fetish priest and a musician and then nka and awoti enche maybe phone line no atum nana mamemra nana chedro uyo oba sabe and dane ehawo the ice return there's any adane ya friend ice return and dane se bi hawa enwo na nkyene dua na friend enwo na nkyene no unimu abisa for ntokwai osu nkotwitwa utu ne hini no enye dua na abekwa akwa wa obi bekwa akwa wa na bena enko wa bena no no mefre oga toke na na ma wa na bena na wi o wa aboa bia no akwa wa bena enye adwuma ye nyansafo ne kotu efom na hini no adwitwa osi twitwa ne be sei na be na obetimi de agu bibi mu sei ana obetimi de agu vote we are windy sha to nya kese na vote kese ne bi no wa hyewo to osese wonim nsanom a wo de redi aba ebegu so wo horo ho kama na efi na firi ho na wo de agu vote ma na se to bi a yetimi kata so ma na yeyi na de ensa gu ho na de redi aba gu so na de bi a ya kana say akakaduro ana obebo so ana obebo so na de agu na se wa hye ne sabites no na wo no me pa chaw we mfa me ye kristo ni na me ye se yare na wo sa edu ba bi kura Paul de apatashi wo de sa yare wo se me ba Timothy wo yafu yare enti twansaden kakra wo se de adnete enti se ye kristofo a ade bi won mo odoma ko abomai ya mo me nya sa de ma na we ye bone na bone woni beba ho so na da samado ni ansu ye te ho ni ye didi da cho ko ba be hu odi mi enti ye de aka ni ye na mo a osese woni mu nsanom wo betimi de nsuo aye wo de nsuo no gu ho a osefa akakaduro no aboboso o boss nsuo de no o gbo akakaduro so na de meko atente me yensape na de egu ho na no akata so na afa wo twa na kakra na wonom nsuo ne sa no asa topo nsuo no na anom ko sise wa be wo sa fe wo yefo na ayi free enti bosume ne so a na yo bampo a wo ho odoma nkoma nsai abusua me be phone line na tum na me be phone line na me bisa na na top k eni so ade hu no nya ya enti ode etu nsuo me pa to phone line ye 0200 603 0200 603 602 enti me be phone line no e de atom ofra e be fa na mo me fa ahwe ye no anyinse na anyinse no wo ma bebere me ntime nye enti me pa to ye no wa ma fa okay okay Bello agro na efe no teacher ni odi yensabi o bere na prophet sanete enti nipa de we aka akra bu mu afidie so no kre oh ye nya madwa akoya na ne ho anika sanete ebi asesa ebi be ye ebi oga sa eni so ade hu be na wunya ya enti odi tu nso because ya na meta hu no o status so a sometimes me hu se oga toke on se men commented that asase na me se bi obi dia na wo hwe so ba che me hwe ase no a na wo din gu so enti eno na number say gu ase eni so ade hu be na onya wo de yes and so to only them start here check in fact I'm start here course 17 years ni start here check wow
Hello. Hello. Good evening. Good evening, Mr. Benny. Would you any baby a casa free? We're not jump out of the salon. Hey, Abdul. Hey, Abdul, make sure my phone is so. When I won't find me. Abdul Akaba. Oh, yeah, well, madam, Jozo. Now, Abdul, come on, what to say. No more you may do. So for my no, I'm telling you. So for my major super. With them on Pantame, but you won't take a cafe of my thing of a line. Nana, okay, let them see you break. Measure medic a clear count now. A cream to 4 hours of Mutiana. There's almost a modern pie book the personal. Never go on Empire Bomejo. And you're not and the horse also had the pie. I'm hello. Oh, Abdul Salam and Timona. Hello. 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 Oh. Hello. Hello. Yes, sir, boss. What do you need, baby? I got free. Yo, Kwamanka says that you're Hey, me grab into the jetty. No, worry. The Marseille church, I'm church. I never do I was able to because you know, young one, I don't so then when I want that. Then when I'm too soon, then not the another. If you don't do some American, will be more than the crowd. On the woman, and you woman, man, come on. I'm not sure than that. Hello. Good evening. Isa. Oh, Mr. Isa, the mind Yes, sir. So, programming, and first day at the programming. You see, it's many other. Go how to what is the more? Kusuma wari no wari jina no wari jina na pito ndika na sema moto ina ni kama bwana famwana kwa sema hello hello mefa treko sope na me na abedi nkomo hello hello yeah mejo hey Abdul what's up baby you eba trying tonto mo me anko that's that dey me me betro no obi owo sa menstrual problem no mejo on try so obete bofraba bofraba no ompe je nyamre no ompe je nyini ni so emre no ompe na bani bi na on ha man no yamane mfe coffee let's not say I'm not there one kind of thing who spoon te man in fact down you know pa ni kan ni na ni no major time family planet but tabo friend na bano no hata mana wo yo hata ma hapo na wa yama manafsi pa oso no pa prince we share the deck credit sa after you do go man fa mix no mo na sa obi on pese obe won tank no onno na no pa Adimre, I'm not going to then Oka we buy a did what's a BBR. I don't have to be. Abdul Salam, hello. Hello. Hello, I'm sure we didn't have a casa free. But the fire out of it. Many are casa. If I only have a traffic video.
I'm a material program. Some seminal will be an appeal in my phone. I can't say. I don't want to say, young people to me, now, I want to me. And I put to me now, the and she said, you cannot tell all your bosom for another comfort. Now, we have only to me. If you want to say, I'm going to me now, they are Habemo. Nti kata ayaresa ya elimite tumo ayaresa mu le wo mo nkwade ho to le no to hia se nipa bi awu a ubeta wunya to be nkwade na mo nkwade no so se hu se conference no wo mo dite o pa to be nkwade to be do mo che sa akwa no to kwa wo nkwade wo wu eti nkwade no conference to confirm to mo se ibia ye wu eti no ye nkwade bi na to be nkwade e go to hu sa akwa no to because little bit of who no. Okay. Hello. Hello. Mpacho, your friend is calling. Mpacho, me faith you. Sister, calling home. Medase. Mpacho. Yo, calling Ankasa. Mpacho say. Me Mpacho Ankasa meet you. Me Mpacho na ke pese bisa aye na say. In case so be one na brabo ni na ni video be na twuma o so twuma na say o ton be bia na eneka ndo be fe bia na eneka emo abe no be timi dia ko say ni pa no akwa be na meti ma fa so me se be timi aka na emo be be timi dia bo because bra me so me ka so me yes be ni mu kwasie me tiri me nyina sere me the year Jumana said, "If you must keep it for me, Yabotre, one Kasama, Akama, Yabotre, and Wabia will be a Bebo. Yapoa, but you must okay the number to the no about the alpha number. None of Nakasa. But the time number we are. Let us choose a line we are, Matty. Miss Medancy. Yamisha. I was here, Nana, but the alpha number. Obia or me or Mobiano. 7 years, and I'm number first, so I am in the Pandy Bay. The number is 0547 0547 75 75 36 36 03 0547 0547 75 75 36 36 03 03 frame me, I'm a mefa. Mo Menowakasa. None near what they ban. What thou frame now, Miss Obama in Chandia and can't be answering. Was another say, no member on chain. Okay. Now, Banam penny for now, Banner, 7 or no catch. No, my country. And Bessa only be ding Comonagas or by another kind of what can't them that. Mo. That's a Nana number and what they are to be. Nana, ya me tell you several complaints. Nipan be brave, me show you so, or the number be to be. On fact, original number name to be. Into a back and the offer me a me fa. Oba frana me tena de ache, o se me fa. Ebi won so ana ne kwara afa. Na ye ha dwene ene ade ade ya na manfo timi fra me ha ma dwene nana de wo kan eno kre number ya de to bia ye wa wo de a emi a me number enya adwuma number de David me das o fra me emi a me fa mejo because ni penti ene ni pa wo nya me sra enti se ko ba se obetena fidie so na obi hia mo na ofro na wanfa ni obeye den obeye den eno ne asem o sa aka poma adwam no adwam ni ye hunu ne poma sibre nana mame quickly no mame misa ensuo ni tuo no ensuo ni tuo no say what be in a company ana wo ya na say ase wunya adwuma bi a no akosere ka no abeya ma na bibi etesa oh na mi adwuma me na ye be 17 years 17 18 years enti na ye obi hwe wo because or hwe me a wo de on friend of friend number ya me de tu bia ya kra na me na go phone pita me ni number bia bi wow so what you say enti o friend me se bia me pese wo beto ties wo fie fa odidie de to nchen wo sa to ties ai fa odidie de to nchen wo de okwa asori a wo de mo asori ne wo adwuma na me na wo ye odidie na ne me gidie nye ba ko nche se metamfo no oh wow na me to ties ne kama ma ana su ni metu ties no wa na wo to ana se onkwara na ye eduru ba bi a me baby na da ye sun dan de memba
na so won kwara bebra no mo ye adwuma on di da me ana yesom da de nya de metimi aba na nkwala no wo na ya yeto kama ana wo se tu ebura de papa ewo efie the whole West Africa serious obi enyo no, that's okay. Hey, you know. No, cell phone number is 0547 75 36 03 ofre me me fasisi na not okay number and o de atubia no enti abusua wo hwe me bo modern number na o de tubia no eno na me se o se fa wo fa obetimi anya no na akasa ama bibia akokama me se obuo ene kasa de ya na emanyini nche ukofro obi hey conform me frau ipacho hey enim conform ya mu ye kakra ayi mu ye kakra na me be so me chia akonfo nyina na chia akonfo nyina me so me chia asofo nyina me sa chia malamfo nyina me so me chia nkramofo nyina sa na me chia mahwefo nyina na me chia me ameyere so man beki nyame enhiraw na me chia me manyina na titiru me ba otwa eto me be true love odokan me chia wo afei me chia me crew nyina sister Augustina sister Loretta sister AJ Hipsy Mr. Kawachi ona de camera isi me so Mr. Ochinozo 1 ba kope odemfo a ona miemia sound no ma sound no emu da ho eye kama afei my able director Mr. Samdakus ono na dwumade nyina ehye ne nsa adwumafo o ha nyina so me chia mo nyina major na me hia yi odoma nkoma nhira onye okese ochira me say another blast episode na ebrewo chira nyame ya adomo a odoma nkoma nkoya me de kukudam kese bi na ebrewo wate ne nka waye niam bi a ehu na enwanwa ochira bomode ase ba bi abeko bi a oba betena afidie ho na oba betie bi na wo so hu wanya suahunu bi ochira be wura po ase ye be wura wuram ye be komoti ekrom ye be konsamafo krom ba bi ye be wura we nam de agya wo mejo na sorry me pa cho odoma nkoma nhira bye bye.